Ya na wali ona o ya makoa bi atu. O ya makoa bi atu mi moni di. Ai o ya makoa bi atu. Ai mi moni di. Ya wali na manfo ani ji hu sei. Enya sam chetu o. Me say achire mi ya serious no. Afi wa hwenu antoto ne ma enya papa. Atiefo ya tia mu nyina wo Kristo Yesu mu. Awurade asomdwe nka mo. Yaje akonwa ide na wa wani tua asempa na na yede ba wo nchen. Asempa na Awurade Israel. Wen waso na lenkema wunua na ka chense papa transe. Yesremo. Me say aka 1 week pe na contract no agu. Next week na contract na agu. Ni yesa be sign new contract. Nyame be ka no so. E ka no so se maka kire mu. Achire ma hu me ha mane ha no kra amfre me o hu ni se eyayi na kudi na fa me ko no ye asemo ayame ma minim se obeba beboa yen ama yatimi renew contract no minim se obeba beboa ye utimi boa ye 20 million kra na eye ope kra faton ho so bosumi bia na obeboa 5 million ana 10 million bosumi bia beboa 2 million. On said yet, so for me, Busumi be a meboam 1 million. So, I meboam 5 million, 10 million, 5 million, 5 million, crying and nipa 10 cry. No, me to me, Sabusum beyond Beboy 5 million. Me did send a better than a half a ball. Ama a cran so fast when young. On said yet, and there might be free me from young quanta. Me did say Sabri would tear me. In fact, when me didn't come on my many jay. And into Cramissima said that to Kanama Quacoshano. Mako hini fie. In fact, Awurade de o ya de a obi nti ase. On se ye ba ha no eni ya ibia o. Enso comments a e ba ni nipa e frɛ no. Eni sedia ya me ba enya sem ketewa. We de adansidie we ne nye na mitiri ya me yana. Sofo hira nsuo so ma me na eko. Sofo wama in fact mate Awurade asem ase. Sofo na wona wo sia sikapa enya komo ene se mani agesa nti sense mo ni nyina mani agesa esa akra mente kra se me yale enya sem tituo yo Awurade nsira tiefo minim so obeba beboa yen asore dan Awurade nsira asore dan minim sa sabre wo biem ku ha Awurade nsira ana dibro Awurade nsira minim sa sabre won so wata kitwuku we no dom amon so mo ji asem ne den ne ye de atu Kristo mana mo sa na Awurade hwehwe no Awurade nsira mo nyina dibro ne asore dan Awurade nsira mo yan sabre be bom pae ye de asem pa na hwehwe so ogina bom pae anyumre so aseda no ye ne de no ntumi na Awura yan kwani ahoden efumu de kwani ye ne ma ye nyina efumu sa yeda wase anyumre se odi atiefo nyina so abehun video so metie wo sempa na ba so de ba de bra yem nkonkron ne yemboafo ona asem ye odi so se anyumre be na mutumi no ahoden so e kasa fa ba mu ba ji enfie mfunso em na to ebo ne mu yom na tete yakwan mu asem ma nyansa wasem boye ne ti hwe kra so yi na asem woni monyama ona me hwe ye so da je kranka yeda wase anyumre se o ma se tan hwe ase wo ya na ma ase yeda wase Yesu di muti amen yada tiefo nyina ase dane kase ane nkoma twedi ampo nyankopon ye toso mienu nkoma wona asabre omo akeka omo nsasi anima yatimi nso abawuramu o eye studio ha ma onyankopon asempa no ekosoma afoforo kra nkwaje ne ye ne ayenso ye nkwaje zanze yete ane mpese abeyira ene me so rapture ho dai o ne ya so rapture ho da ye nyeze kura ni masa obi peso ofo huri kosoro o huri kura no abesi wo asampa na me ka ne za no onyese bia me di agoro obi peso ofo huri kosoro beto boa o huri kura no abesi wo enya komo na me so rapture ho da ye nyeze kura enya nipa ho ode so no namba ko osoro ahiniye mo sa wan hwe no wan siesie wa kwan a me se dabi ba ebeye nipa reho enya komo na me ankasa no mani teye no me ya mo sheme na me sanso sere na me nim se asie o eya me se de asie no asa kofo koi
mo na anso anko ema ne mema mo na anko ma titiru enyansam ketua na mi husem ma ni abia ya kuakuo nsori ahodo wo ameduru onum na oma boa wo mo ho egu edanim ai enyansam ketuo afenu omani abere bom pae afenu omani abere no omo bom pae enyansam ketua na ebra esi na nkofo yera no metiam busa urade se na ohwimbradu ana migina ho ewa na nkonkoro ka kire mse sebeye na ubenya enho adansidie ene ho nsemunti mamema uhunu ho nsankyere ne na wonso wo dia madansidie ani mo onyam hye ama wona wo hwehwe dan kwam won kra ntipra kope na fe no enfrema bi peja me sa kakra ana fe menamu ana me hwe de yekoso nyame menye ize enye ize rapture enye ize nya fadi agoro enye didie ne nom eda no wiase be bonse dano wiase be ye nwono dano wiase be ye hu me ka me kyerew eda ne there is no mercy ahumoburo ni ho no fatame no forgive me with that day enya common na de ya me hunu ye no senkani pa nyina hu ne saa I think sanka majority be hwe wona brabo yi ke e ka wosoro yin hu asemo a ke nipa mfa ne yama bi enyi yi ho ano ya ntena se mo ya bra ye pe anti anyankopon ne nasem ke nipa ba tane ni ya ye hu sani ni wefo na nka ya nyanu hu wa ye bone ho ya de nkoto sra ne mpai bo mu odan atwa awurade anim enye ize what I say adia na me hu ya no in fact me town rapture me town bet said ya nyamisi bi e describe we ne de kire me no ma me ho to me sha me mo ho dawuro enkire nipa se ebere no awie du no na wo ye nyankopon no nam nani mo nyam ba so obebu wiase aten na me banya nya ize me say obi timi wuro na tare wo huri okwan ohuri no abesi wo beta sedanka urade say de amahunu ni de matimi adi hu adanse wona meka ne so no omawie peye na omo no obi onwora na tare o obu anu no obi gina ho di nkomo bo hu ane say wa yira no atu no ayese something like emusie white and you se nipa sumasi ene ekono bo hu ane sehwim mesenya komo bo hu ane se wehwim obu abonso oba hwim me se kam enye yize drovani a wo twikawo oh na manu so hwim tenya drovet fo ni nyina na enkwa sore many drovers sum nyame drivers ni 207 drivers ni taxi no many drivers omusuro nyame what I say pilot na de outplane na sa rapture yasi na sa nyame yi pilot yi na so de ne kwa wa woteto na wa anko bi no obe fine ube ngurasi anase obe yedai because do de monam no woko what I say controller bia ni wobiem wote kofo ba asim driver ni ni nyame aje papa na nyame aso driver ni ni nu ayi no okọ wonu so atiaso ka ni co speed akastia enti so atia kire nu anko bia oba ne dai on sadi atie aja edani nya agudida o edani nya agudida but mi hunu sadi ani pasibi afa atamu no afa oni sadi ye nipa binom adwini nyame atamu wo ho oni sadi ye nipa gidifa betade ba ko om ne se yempo atamu oni de beba the judgment of God will come whether be like it or not awufuo nyina atwen what I say ana tiasefuo nyina nso twen obi wo onwu yo obi wo onwu ya oba bi abonefo kotwen ani oba bi atenenefo kotwen what I say
Atrenefo kotwen wo paladisi. Yes. So on said it. According to Bible, okay, assembly war. Adisam, verse chapter 6. Aye. Verse 6-9. Wasen swanu otosunu. Woten swanu otosunu nano. Wona Onyankopon da Onyankopon asem no wadanse. Wo hunu wona Nyankopon asem. Ni Kristo adanse a odi yenti. Kunkum won kra for bucha na. Ewiase akunkum won. Peter mo. Paul mo. What does it? James mo. Stephen mo. So fuamu akomo. All the ate. Martin Luther mo. Anyone ansu nyini to wam kon wuye. Because Bible say enhyira ne won a wo wa ya wuru ade Yesu Kristo dimu. Say dey ko. All the ate. Ohun wo mu nyina wo ho. What does it? Okunkum wam kra. Aforbuchi anase. Na wo mu de ne kase atiam wo paradise say. Awurade. Okonkuru ni no kwafo. Wonya ntam mu aten. Na wonya ntam to omo ote asase so. Ni ommoja so wure enkosi da ben. Asikyire nie. Ba bi omo wo no. Enye ko na awurade de sha omo bo. What I say? According to John 14 no. Yesu se mi kosiesie ba bi amamo. Na mi kosiesie wi a mababiem na mabefa mo. Na ba bi ame wo no. Ehwo na mo nso mbeba. Enti sisi ba bi omo no ehwo ye otwen bia. What I say? Ehwo ye transit. What twen ya bia. Enti omo twen Kristo so baba be fire ya den. Akofie. On the etie. Enti no omo de pressure. Agu Christ so. So matena wache. To onya no amefa wo. Enko. Ana ansa no baba be form akono. This a judgment. Atemwo. Adu. All the ate. Enti omo ka chance na wuri mu atan. Na wonya ntam. Ento won wote. Ento. Wono ti asase so. Ani wo moja so wre. Enko sida ben. Ana wo mu bia antarifita white government is talking about the righteous. What I say? White government. That is righteous. Treme. Wama wo mu bia antarifita. Wo ka kira wo say. Mo mu breti ya wabiem. Enko sise mu wuru akwa ni mu nuanu mu a. Obeku won te samo no. Adodo. Na chese enkwagye no kora no eya number bi anu ope. What I say? Enti sa number no sa wan pra unya. On the ate. Enko sise munu anu ebeku won dodo sama wuru akwa no ebeso anu. Enti ekọ no aye atenenefo. Etina asasi so bo tenene bra. Na wo mawu wo Kristo mu. Wo twan ya bia. Ani ya wa bonefo nso. Abia all the ate. Ti asem ni yi. Anu nsu ye bewunu no wo according to Odifo Isaiah chapter 28. Isaiah 28. Verse number yes. Isaiah 28 verse number 14 down. Tie was shia city bu ayefe. Enti ye ya tie asase so no. Ye ntie awurade asem. Ye afeudifo. Ye ka se feudi a obi oguru nyame asem ho. On say Genesis chapter 19 no. Bible say Ebia Lord to kaka asempane kire Sodom ni Gomorrah fo no. Ayo omani nsusi obi a odi few. What I say? Enti omo sere Lord. Omo sere no that time. Quotation am the man Genesis 19 verse 13 going on the ate. Omo sere no. Omo di Lord on few. Sa na natie. Ana ye won konfuo bebre omo di nyame asem on few. Oka so nsakra na adro sija wasem wote trogo so kra nko obedu. On said yet, Odi nyame asem on few. What I say? Obi kura se Nyankopon kura ni ho. Obi nso se no ono no wa ye hwan. Ani moja beji wiase nyina nkwa.
on the ate o din ho de ai efew ti asam ni ye entu asedi ai o se ko enti mu ti Awurade asem enti yenti Awurade asem mo fedi fo mu de o man wo Jerusalem mo fedi fo mu di o man wo Jerusalem yi so ya ka se ya ni owu apam na ya ni asamado kosi akan ya ni asamado o se ni patrase na se wa huru Awurade na so de boni wu a oni asamado enkosi nkasasie na empria ahwetra so na twamu ankan efrisa wotra asase we so odi atoro eya odwane kobia okaso de odi atoro ya odwane kobia is talking about the Satan. Just who do Satan yuma because atoro nyina aja ene bonsam according to 1 John chapter 8 verses number 44 all the ate was modia moja mu free ni mu ane bonsam na moja na kono de na mo pesam yo onu no ye widifo afri mfiti ase he na wonyina no kore so afrisa no kore ni mu na so ka toro samo a afri onu ani mu no woka afri so ya torofo ne atoro de ye oja on sade ate wa ya torofo ne atoro naja ti asam ni ye enti no bonsam wa yo dadafo enti ni pa bia obaje bonsam adiye no wo ya torofo what does it ti asam ni enti wasede ye was efrisa ya de atoro ya dwane kobi a kire se ya de Satan eya ya brabo ya boy ya bra ne sade ya pe ensanom adwamammo wisie lototwa chachatuo supi masturbating an empeja pesamin kuminya abayisam anitan sikapepone ni nyina ya bonsam anuma on sadiate akayo anibra azan asisie enada ni nyina ya bonsam anuma anti obi a odi akire no wade no ho akoba Satan wadwane akoto Satan just wade atoro aye ni dwane kobia na ordinada ya kasa nada that is Satan what is here wadada nipa said ya be ya na abagine niyama atum according to Revelation chapter 20 verse 10 verse 20 adisam 20 verse 10 what a bonsam odada wo no one obeche sa bonsam na to agem wonim sam na ntia no wi bonsam na dada wo sabre ya me kasai wo pa ko ayi station dada no abumu ho no na ko yabur san na chi anya komo abranti ahia masabro hunu ba bia na ninam brother nyame betu atugem o bonsam na dada wo ya kasa jawi no ma o si wi ma brains nyansam fiti ase eya nyame suro onso si wi na he fa no aka Bible buku ben wakenkan akoto se wi manyansa anka police fo beche ka soldiers beche wodi ansuya nyansa na trase jimi ho ho de wi ayawo Satan na dada wo beche watujam wo dada na nyankopo agufuo aba so on sade atie me ka no kora kire wo akatasi ade adwamammo prostate wa yo adwuma bonsam na dada wo dada manyam yebufu aba so na Awurade abechi watujam because onu ankasa no ya de ne betujam oni ba bite nti ane wo dada binom ana wo de apetasi burukutu no bada ansawodo ade dada binom what the botan adua asiwo ade amani pase ni pansom anya de obo no no on said atie said ya be ya nyame abufuo aba pawso what dada no no nyina bom akoda janim akolo adwere kase o me kam kira wo akatasia bonsam na dada mo atwempra no na wonim anhwene nyane ayama ne hunu pa no de ato so na wonim wado be kwama ne hunu
What do we call sayam? What do we call Amanicasium? What do you swan now? Shabby, what you skinny? Who call this crap? Wouldn't you be a warrior? Wouldn't you be a warrior? As I said, Swanija, no, I am an ear. The catcher. What's it? Summer or dada. What's the boy? Summer or dada? Janice of it. What about two natural with Janice of it? And the soft daddy and one of different baby a buono near deep water of war. Yania, your son, come on, Yamin say, and the deep water radio swap. So I catch the sacra samatini padabi. Quasian come say, na bramiko, Mabuao, Mamu to Quani, Bramiko. Aduma samne anya uko joma ya ntwade bramiko mabuawo matri customer samao ukuta ntwema humo unkuta jere sakra ho na me katso se difo bonsamo daadaw no amuani ana ho no nyina behye onu nyina behye wo ma waye de nyame abufuo ebabawo so enti nyame na katso se ton hanki Nyame na sisira nkuto so fama panchere. Nyame na se ton mole manipa. Enti abuba na wode maga na kwanchere no. Boy na kwanchere enti nyame na sha wo. Brother. Dana difuai. Mama mani mra mu nsu o. Awurade. Me se wode oye sofo. Anka de nyame de asoma wo. Na makokoti sam nyode. Wo sori ya preach prosperity. Preach blessing. And kata musamu nchira nipa ma bonsamu na down pre-post asene wo kra nkwa ha be nwa wieye Satan okura dwiri di ye adwuma ana wadada nipa ayamfo wadi akonya ahiniye adada hemfo ni edibosumachi ni edisanguachi anya komo what ase wadada wo ni adi ya agina manwo ni adi god atoto wonsa na bi di dawkon o kaso awie god ni eto free from esaba ka from god na ni ba bi akọ Satan na dada wo on pre wo soro tenabe god no papa na wo soro aha asoro dia na se aye praye ane ejagu ha anu na wani ti ho awuru dia oyeye o na amrante aye galamse ogira buase gatam aya de ga ho enso no akwaje aduro akwaje ka wa senensa akwaje ka wa asenensa so dia ba ya obemia bana what is here enso di otia na atie what the buase adwom soaso bola uwia na ade akose soaso bola wia de akonom nsa de akonom jot wia fidu obo wa je sa jot no me anigye bon sam na dada wo no wan sam wani ama ahoso a baby odo be kono abira odo be turu ho no sabira na abamu sesa ma mistake nso na ye late on sesa no ye defo no wadada no to defo no hunu no say de waduru na no ano no there is no problem to atena sia no wosere Bible san wo hwe ni nyuma nyina owie no pagya no semekra didi nom ma bontoya na wani ama pia de asia ma finsi api owie no asasiri gu so wana nyankopo akatira ne se okwasea anadwi ya maje okra afru ensam na niema wasiesie ba wan de ya abrantie sana de ohwehwa no ho ajapade yo hwehwa ajapade ama ne ho na wanya defuo wanyame afamu no saa no wote me dia me ka kire wo ama Satan ada wo kura dere kase wo kwatra buro kire na wo ye prostitute so benya sika besi abrosan ni de obesi but me ka kire osa anyam kwa me ka kire wo saa bere yi office man bi tie me what office de open abokro no ka se wo didi unyansa ho wa wie ye ma me nka de Jeremia kan kire wo according to Jeremia chapter 8 was a trough on a pencil. Mama Dani Atorofo. Wouldn't sabon some dada. What the pen lay down. What you saw the Dunyan? What first managers? What first managers? And yet the more for lawyers, judge. Many teachers.
doctors oka so ko school to no ano no aja kan Jeremiah 8:8 Jeremiah 8 chapter verse 8 was say Adana Mokase wase ada na mkase enyansafo ye anyansafo Ademra wo yen ho na awurade mra wo ho ampa hwe hwe Trafo pencil atrofo hwerɛfoɔ pɛnsere torofoɔ ama atwerɛfoɔ adane atorofoɔ ɔdeɛ sɛdeɛ ɔka asɛm no hwerɛfoɔ pɛnsere torofoɔ no ama ɔma adane atorofoɔ enti nnɛ yi wopa saa paa ɛwɔ saa berɛ wei mu a ɛyɛ skuulfoɔ wɔn a wɔkɔ skuul wɔte office ne wɔyɛ saa ansa na wɔbɛfu obi adwuma no gye sɛ ɔtua brae meka mekyerɛ wo wɔde nsamadi na gye akatua teacher ni no headmaster no what I say sɛ ɛkɛsɛ school no ɔmfa nkwalaa tɛɛta a ɔbɛfa 50 ne deɛ 20 ɛnyɛ kɔmɔ ne wɔte agudu bɔtɔm ɔnsɛ deɛ teɛ na agye yɛ nsuo didi nyansa ho bɔnsam na ɛdaadaa wɔ wɔdaadaa do akɔto ama ne hunum sɛ ɔnim a ɛdaa no wobɛsi kaa no wobɛtɔ nsuo ne baabi ade wokɔ wɔte wodeɛ traborɔkyerɛ no to nyame twene na yɛ gay yɛ lesbia mensanom nyɛ ɔdɛ ɛne mmoa nna why bɛsi abansoro wɔ Ghana awieyɛ na wobɛhunu sɛ saa abansoro ɛnyɛ nkwa wɔte na bɔga nso nyɛ hwee wodeɛ kɔsɛ wo berɛ nyinaa wɔ aborɔkyire na fa pere sika fa pere hodeɛ wawiɛ yɛ ana wobɛhunu sɛ sɛ wɔ berɛ gu ɛdɛ meka kyerɛ wo ɛnɛ bɔnsam de wiase ɛdaadaa nnipa sɛ nipa ɛbɛkɔ sɛ yam nti sisi asam ado sɛ nipa ɛkɔdɔɔso ntu atrɛ n'ase wate mama kwama sɛta na ada wo ɛnam adeɛ bakom ne sɛ wɔde wiase ama ne hunu ato nipa tiri so that is Satan wate day in day out wɔbobɔm sɛ gyata according to Peter 1 Peter chapter 5 verse 8 wɔse deɛ wɔse onipa bia wɔtie me ɛwɔ sika FM ma wani na hɔ na nwan ɛfiri sɛ yɛtamfo bonsam no wɔnam bubom sɛ gyata wɔbubom wɔte aseɛ na wɔhwehwɛ de ɔbɛnya na mene wɔno ne yɛmfa gyidie nyina ɔpintin si ne kwan ɛfiri sɛ wonim sɛ wote amanehunu o ɛyɛ kɛtɛsia nso wɔbɔ dwaman ne noa no no ɛyɛ amanehunu na sɛtade atoo so ɛyɛ aberanteɛ nso wɔhye wii no wɔnom nsa no ɛyɛ diifoɔ nso ɔyɛ azaa no ɛnoa no no ɛyɛ sɔfo ne sɛ wɔyɛ toroɔ no ɛnoa no no office managers ayane say aja wo ye no ade ji nkonfo sika no eno ano no eni nyansa doctor yi nyinse guo no misa no ano no nurse ni na o kire family plan yo no onimisa no ano no oya portion no onimisa no ano no what I say so for ma me akwasisa nwi agu ni tiri so asesa ne nsamore atotototo na no asesa nani achi adwira nani nton nyina agu onimisa no ano no just what life me catch us up on some other daw no awie ya ana abohunu sesa wa hawo odi amani hunu ana atue nuanu me wo wiase so se wo hunu wo ti asore dam so ya wiase ni because wa blabo a wo bo no enkonkom emma ko ma seta na ada wo aja to aso wa yi won ma me asaya no ko ase dey if you say they are trying to go bia what if you say they are tro so oda down sa na ugidi a afro be ye trofo etie nyame what I say you they are tro ye dwane ko bia you de na da ene na da na nipa de gi nipa sika asofo na da se kofi niam nyina ye de abesem enso ani twero sem Bible sama munyi bi mfiri mumfa bi nso nka ho ana de awom ne kura na sofo ne yifiri na emom ye de de anim na behyem because no no eboa won what I say amuom nya omo ho what I say eboa mo omo koso omo dore ya sem ni difo tonton ne ma se keka ko se Ghana ha no wo ye difo na se wo nhira hwe so mfa ma kwankyera wo nya difo ya difo nyira sira ne ma so ente sadia wo men wo ye sofo na so anko bishop school
ana reverend ana archbishop ankwaje chakando fo bet no ebia mo mu ani mo fra ni bia mu ko mu a ani credit ni bia unim onya sofo ho said yet na sa osisia atrosam na na sofo ye na da ye de tin so de nya sam ketwa what I say no ko hu sofo gi so tua sika sorry ba ko kan problem a kire sofo no ya say constitution fee a big 5 million 2 million 3 million the ani dia 500,000 anya komo consultation fee so yesu ba ya no ni pam na kon wo kwaje ayalesa so ankwaje consultation fee yesu anya fode before ansan wo so bi yale what so nyamon hwade ye ne ekoso na da ni eda da nipa na da na preach na asofo ye enkonkom asofo preach ya konkom na da preaching na da preaching ayem funyina da nipa asase ba ko beton ma nipa be ye nan na da ne to ye huadu nyasam ketwa wo se de na da akata ye nso